Good morning, everybody. Anopai me a video way, Eddie to Viase, ma any ma effort. Dear Tima Meka, Sassin way, Nura Nami were drum around 7 o'clock. Now I said, me say, ne e casatrim. Me compare by bit nighting, the boy be sometimes many years you must say, make ko bebe sadia. Oye juma senya me bua no na me kire ne kwaron fa so a obeye adwuma no ba me koye no ohun se makotena ba bi dinti obizam za machines ne stop ya na me se no onya stop ya ti me tena ho kire cause na ne e kasa kire me no ne mudru nti o kasa kire me wie na me call TikTok no adia midi kan hu ye size vida ne na information no ye kwadwadu flatel nene ahwa on a chigga na se hano kasai but sometimes na you take normal be for easy assemble so entimi mo ho mpaye malam emmom paye konfo emmom paye mane bosone enkyere no adikrontia saadie no atum asi Ghana for make asem a kyerɛ mo woman na awu no ma hu sɛ ayɛ lot of things ewo social media bia ka de ope hwɛ kama wo ho let me show that thing kama ewa asase a yete so baya nipa ene ahonhom nam true nyankopon no honhom ana bosom krare wo so na woni ne nam eni no kwenti no na nuoma bi etim ye make sense wo ho abrabom hwɛ Gomez yire na oware no Gomez me kira mu secret ade bi Gomez yire na oware no vida disika ekoje ni free ne nsam no mon study ade weye me de mo aye honhum asene mo ne mo kana physical anye se ani wo so ade na me ne mo kana Gomez yire no na onyima obewoye that time na vida bade anyin se na awa kura ketewa o se na onyimo na vida hwim Gomez free sister nensem nti obeye ga ne kasa bebre ne kasa no o kasa ni na ye nome ma vida homa me kire wade nura satima angel no kasa kire ma me bath me satima me hu saade no me phone no me adwuma apart from say me sister ne frame wine or friend tini man kasa nti phone no man touch phone na ko say me ba fie me be duru fie ansa na me call me phone so because bi wa me pon adwuma bi ma message wa frame a me mfa se ma pon adwuma no me ntie message because me nim adekro de ebe happen nti me ko duru fie a ma hu se ma duru fie se e ya asembo ne a me wo fie anye sese ne kwane so me be ya benya problem me ba ya me call TikTok ne so pe na woman no video ne da so ewo me nim ada TV station ane owo word na ne angel no kasa kyerɛ me wo ho no sa word na ne girl no oka se onyim sa wo se sa akora ketoa na vida abeji Gomez odi sika abeji ne afri ne de ne nsam odi iPhone agino sister de ka se no me gina phone no so be 30 minutes na me tie ni wuo no amanfo twetwe nsem bi de awo a hwe ade de ebe happy ho no eyiwa dwene free no ma bi so na watom wonya honhom mu nipa sa sen na ge ne kan no oye no me obo gen
obo woman ni dua oni ntima vida me anyesa nura rekra na meni se vida onyemda nya nura owuye na omo keka enkare meni se vida anyem because nipa wawo mako 9 die ne bema wo hwe no bema wo yisika ma no obetima force wo se mene wo anwo a meja wako. What is common sense? Idea na say happy anye idea na say happy na happy nti mo ntwetwe ase ne nkoba bi mfa nse ne nkɔ na ba na Gomez ne so na ama vida ewu na ena Gomez so ama vida ewu no Gomez no not ni ba bi vida no ane kɔ pɛ Gomez vida oye adwumade ne nya sika da bia na medwene saa wuma no sɛ nti owo nua owo maame owo papa owo busuani bia sister ne di ni sika di nsehunu nko a no obetena social media da mi wosika na da bia social media mo buru nua se mo wa asem bi ni achew bi pa monkopa gay na chew word na oyusu ye na word ne na happy o ka kire se vida o ba ba wubi ama ba hwe na ontwene monko ye video no asamba munima sen no na social media we are taking about bia ni dwumadi nti no ontie na omma honhom redi no mfa den kode eye monko na sa wurama na sesen no monko pesa video no na muntie mu asem na sa vida busuafo oni Gomez busuafo no o monko pesa saracho na asem no onso wa be ka kire mo asem we no enso wa nti no abusuafo ni ntua na mon na de ye sebe ni girl ne beka o mo ne nka na onfa sundue ma family no nkaka onu Gomez no Gomez ni the danger Gomez na muhunu wa mo ye onu akuvada Gomez ni the danger. Let me talk to you. Gomez the danger me minima seba meka me nyamo Ghana sofofo na omo begina akogigi nura na omo yo no I don't do that thing. Me nyankopon angels na many omonam ye wo white angel na ye wo red angel na ye wo black angel se wunye nyankopon ankasa spirit na awurade dia mawa ase na make wo hu red angels ni nyankopon edi ko say student and comodia no na black no na odibubu Jericho afasu nyankopon na white angels no anytime bia omu beni nipa omu ne de anytime bia omu wo sad de nyankopon yusu no power me makuma hamsri wiasema nipa nyina ba me ne wo ya de obeka say ye mepe eye angels omu control mu nti se me bufu na manka se me bufu wo ye mbode na me ka kire wa it's better than se me de be hye mu me me ka kire wo ye made manka kire upa ye de wo betua hoka ubetua hoka di obetoto no ada accident rough we 3 days ago no bia koso nkofo bi ye ade kakra bi kirem na make ade akoso for nura be sin na o rebe ho mesromo monfa ade we ni serious na monpa wura ma na chi akware nyesa because o ase no kan no o ye cousins ba mu taking easy o na ku size vita no anya bia na ku no sa osi obenyense ni bi osi obenyense ni bi na awo ne owoye ne size vita de sika agine kunu no na ontwene ono so bawo bi because at the end of the day make sense ya mon fan out ne bia de nanga quench ya more pen social media ntino na abe create more things about problems me da bia se wow sabeka video we mo wo so na emfa so wie mra na mon kat ade we all fast say ensa ne nkofa dangerous thing ma